Matan mienu transfer ibi na wonso afa from mienu so tro BC nsohwe ya ekoso Asante Akyem North mensimo wa Asante Mantem ni kwanjere fo hwe ngumasua so wa Asante Akyem North mensini mu Mildred amakwa ache Japan ekire mu a esukufo apem ne ahanson na etro nsohwe ewo mpotem ho a emu ahanwatwe adusia ye mema na ahanwatwe aduanan so eye ma okire mu a nsohwe twerɛ bia ahodo nsia na wo mensini mu a wonom etro nsohwe wo honom na odi asodwa se ogidi pa se modem mosoronko a ekɔso afi etwa mu wo nsohwe no mu no afi nso betoa so ma mofra no atumi adi nkunimu a enya asam keto akora Asante Akyem North ya presented emofra 1700 omuchro ensohwe no emu 860 mema na 840 ma yehwe HIV se ne yekoso na eno na edima nchechire na emofra na edwane afi abrabobone a omobo nti afi nursing mothers mi ni nyae pregnancy so yenya mienu na ni nyina mu no yehu se improvement abempa yegusu kasa kirewum se memma BC ni nswa so hwe ne ba no mutwa ombekọ omanim nti me hye omunkran se memma ne ma ni nyina omubekọ fie akotwen omso hwe nanim no omu kase omawie school nti omu nsua de ebiem se abefo aba internet wo ho ombetumi asua de online kosi se omso hwe ne beba ne paso a nyame Adom free SHS nti ye no areshem se omu nyina betumi adi nkonim no muso etimi enjoy free SHS last year